nyina che na ne da beti empa abo ne koto sene akra hudu aba wanim no awurade eskiso onko apagya onsa manya nkunimdie ombie ono a manya tumi ne ahoden na anya kwa honsa makra nyina ne enhye wanimonyam Yesu di nti koma enda amen ewu anyankopon wako adifo na dwontofo na senkafo akra ne nketo ne akase nyina aba otwadi ampa anim ne no enanso mpa abo ebekọ na wieye no no ayi wogye kase makra nyina ne ahye wanimonyam Yesu di nti koma enda amen so okra bi kura akra be owu a awurade yi owu free enso so obi wodadwe ne oha ne amane bi a awurade yi free enso yesia pa cho nyina ne se mientimi mobrabo etre ne fata na dedi achi abere nyina anya kwa Yesu di nti koma enda amen ade nyina stomfo na Yesu yesia pa cho nyina se huyemobo ne wakoa yehu a woda asafuya no na osema kra nyina no boni kra ni padua ho ban ka woni ne wokani ne mofra amientu ho ne musuo ne esa bia nka wakoa ho de abeti nyina ne se da wakoa nyina adwuma no mu ya ne hunni wo hawo ne amane bi ye be hye woni monyam Yesu di nti koma enda amen wakoa so pani Peter ene de waba onchen ene ezo na pastor pani Isaac opoku a ene de wo wani mu yi onko nyina pagya onsa manya wagye kese makra wa nyina ne nka se wo tumi no wanu manyama ya kese ti fa nko ansa so be hira fadifo so be ye ho senkyerene fa sempakafo so be ka wasem kyerɛ me ente asem abraba efata dedi e kyerɛ nyina bra anya kwa betie mpa abo mensie yie ene ne bre sante nyina amen amen Onyami wangwani aduasio wangwani Onyami wangwani aduasio wangwani yadawa sensa Adiawa yado so minyamie Adigina nyamie aduasio Yadawa sensa Yadia bedrunio beneza That was oh, yeah, that was yes. Asida Gaudio, Asida Gaudio, Yahudia ya dinasima Yahudia ya nasia Gaudio, Onyami wangwani aduasio Onyami yadawasenso Adiawa yadoso Yadawasio Wonkuna yaiwa yanaja
Yadawase, Yadawase, so. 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 Yadawase, so. Yadawase, so. Oh, Yadawase, so. Yadawase, so. Yadawase, so. Yadawase, so. Dawasi, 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 so. Dawasi, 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 so. Dawasi, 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 so. Dawasi, Dawasi, so. Dawasi, Dawasi, so. Dawasi, Dawasi, so. Yadawase, Yadawase, so. Yadawase, Yadawase, so. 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 Yadawase, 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 Yadawase, so. Amen. Amen. Oh, so amen. Amen. Asida ehunya papa. Edenya me asia esefata. Hwe oni anim na ka kire se urade ni wadi ni yi. Urade ni wadi ni yi. Ada woni ni yakana. Onyame woni madini yi. Ada woni ni yakana. Awurade woni ye dini yi. Egusu ayada ye mbofo no ase. Ewo no hweso pa ane ne bambo a odi aboye. Isempa boy ase kwasiada. Ene de waye nti na wasase yi. Yenka biem so nyame yi na do e wo hoda. Amen. Emema no ya na konhoma bonti ya na pressure we so. Atedu ba bia ya to bigu na yemfa nyame ase da mano. Sa ade nya che enko ade a nyame nti ye medidi. Wanka amen. Ade tie bia mo nsam do so Mesi ade tie ma we e mo amane ye bebire. So nyame ma de achi wa. Asidamano. Asidamano. Ade tie bia mo nsam do so. Fasedamano. Fasedamano. Aditia wo we e mo nsam do so Mesi aditia wo we e mo amane ye bebire. So nyame ma de achi wa. Fasedamano. Fasedamano.
Asedamano. Asedamano.
Yede masida yina damano. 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 Masedamano, Masedamano. Masedamano, Masedamano. Masedamano, Masedamano. Masedamano, Masedamano. Amen. Last week, you call you a coat. You're from a polo. Groby the Chunasi, who flew boa now. I can't cram your room. Grasso, and I will say, Cabia, a tsunami travel. It will say, Cabia, a son, a said you about your friends. Come here. One could catch you. That's to catch you. And our brother can't name the million and can so hard and a jatum. And a jatum and can so hard have a little meeting in us. Sapina or be fast or quiet one man. Suddenly, answer fast up fine also. A radical dress of you. Oh, someone can radiate. Anything is our fault to Gumbi. And then you try a year to. What if for baby near Fanny Miriam? No, you're most in me about. Only to Gumbi. I can to follow me to Gumbi. What's it? You want to mamma, you want in the day. Yeah. I told you what mamma did so. Yeah. What you mean, I am a
Efisa waye Menkwa atie Yeah Amani diso Yeah waye biyo Efisa waye Menkwa atie Asidodio yeah oh Asido Okwana na siwodwe yeah Yehuwa nididi Amani diswo Akafunwe Waye Menkwatie Yeah Amani diswo Yeah Waye biyo Efisa Waye Menkwa atie Amani dinso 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 dinso Amani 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 dinso Am
Somebody dance, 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 somebody dance. Somebody dance, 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 somebody dance. Somebody dance, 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 somebody dance. Somebody dance, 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 what you want, somebody this way. Yeah. If you say, why, yeah, if I see that someone. Amen. Amen. I see that someone. I see that someone. Amen. Amen. I see that someone. I see that someone. Amen. Amen. I see that someone. I see that someone. Amen. Amen. I see that someone. I see that someone. Amen. Amen. I see that someone. Amen. Amen. I said that someone.
Asidaso, asidaso. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, Yes. And the radius.
Sabredi na yada yembofo no ase awie na seda ene na yiye de ensanda. Yes, na seda ne na yiye ensanda. Se yada na se ipeja no ye ne kese o hye ne ho anunyam. Obinka amen. Amen. Obinka Amen. Enti sabre ebradu se onyankopon asem fansambosia onyankopon asem fansambosia onyankopon asem. Eyampa enye ono na waya fa anka yente se de etie yenka biem se oye na doye e wo ho daadaa se de asempaka ni Jacob bechi e kan ne yempanifo akesifo abesrai wanka amen. Na honhom a awurade de ama won no wodi bi ebesom yen obinka amen. Intine enchese ni nyina ne se the acting regional apostle Peter Mensa enene empabodai ukuada empabodai oni ebeche onyankopon asem oya huhumuni kese oya onyankopon nipa ewurade mosra ewo no so na se wutie na numu asem a na udi tu anamo a maame mam brother ewurade di ubesi baabi eye geme so amen. Enti sabrede agentofo ma yedwom na sopani Peter Mensa emfa onyankopon asem emre Oh, Onam Nesuya yo. oh Rabia Santimo. Azwani Yesu. Yadeba Santi. Yeah, yeah. Wakirayo. Oh God, Simedio. Yeah, Oyamano Sudifwe Wanam Nisuyo Abre Santimo Yadebo Santim Yeah. Yeah, okay, yo, to be dear more, ye, why, amano, yeah, amano, yeah. I also I am yeah to me dear yeah I am yeah to me dear yeah I am yeah to me dear yeah I am yeah to me dear everybody I am yeah I am yeah Ayaluse Ayamano Yeah to me dear
Yeah. Oyamano. Oh, Tividiemo. Ye Wayama. Oh. Amen. Nyame ma yankamfo Nyankopɔn sɛ yenyame no so na oye na dɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Yɛda awura ma awurade no ase. Yes, Ɔno ɔyɛ tumi mu hoɔdenfoɔ. that's right. Ɔno a sene ne kɔn wɔ no so ɛma ɛnsi ne yie. Ɔyɛ ɔdomfoɔ. Ɔyɛ muburuhumfoɔ. Yɛ awurade Yesu a ne bu kyɛre fu na n'adɔyɛ dɔɔso ɛde ma ne mma. Yes. Ɛnɛ ɔyɛ adɔyɛ bebree. Enti sɛ adwuma na moto yɛ no se mebayi deɛ wɔyɛ adeɛ nyinaa susudifoɔ. Na ɛnam no so na ɔyɛ adeɛ nyinaa. Na nea ɔyɛ nyinaa nso no ɔyɛ de ma no. Ka sɛ amen. Amen. Yɛ awurade Yesu ewiase nyinaa gye nkwa. Ɛnɛ ne so na yɛte aseɛ ne yɛwɔ nkwa. Sɛ han bi apue yɛn so na ɛnɛ sɛ ɔnam ɔdom so ma asafo yi apue na ɛnɛ yɛhyia mu ne dinim a na yɛn awurade Yesu ɔno ɔyɛ ade nyinaa sodifoɔ no ne so na yɛnam hunu deɛ yɛhunu yi yɛte deɛ yɛtie yi. Yes. Ɛnɛ ne mɛhyia mu a yɛnkamfo no na yɛmma no so sɛ ɔyɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Mpanyin nyinaa ase zonal pastor Azi Pokunimti a ɔyɛ Kote zonal pastor a na se na ɛhyɛ kura mi hyira wo. Amen. Ɔne ne mpanyin nyinaa medam ase. Ɛnɛ enyim wɔ emu siesie na mo ntoma me. Moses a osi ntomadan. What trauma me answer na master preaching no. Odi for awurade nhyira. Mate wonka na mem ada. Na woyɛ ne sɛ gise wo frɛ me a ana meba. De bia me hyia wo sɛ odi for na da bɛ na meba wo nkyɛn. Panyini wo de mɛfrɛ wo. Last week na frɛ ɛnɛ yɛmra. Yaba. Na de mebe hu no yɛn. Ebe sɛ wobɛtuma ɔto dwom no a montoma mesisi a ansa na mastate preaching no Moses a ɔsi ntomadan. Moses wɔte ntomadan no. Yeah. Adikanfo wura Moses wɔte ntomadan no. Yeah. Ɛdi bɛ sɛ wɔsi hyiadan no. Yeah. Ɔsɛ na ma Solomon na bɛsi dan no. Yeah. Ajumai, esebani bisa. Oya, eneriye. Tibani fodina. Oya mishiramo. Moses was in Jordan. Yeah. Moses was in Jordan. Yeah. Ajumai, esebani bisa. Oya mishiramo. Oya, eneriye. Tibani fodina. Oya mishiramo. Moses was in Jordan. Yeah.
Ese nipani bisa. Onyamia famawa. Ya enye. Jiru pani bodina. Onyamia siramo. Atumadeno. Na David is over to Madam. Nokwasem. Nanso
Okenya Nese onyame fama wa. Oya. Amen. What if you already said? Now what you can say my. Telephone someone Kenya or person I claim and you have found some dead. Rather from phone when I Amen. Madame Pelina says, "Don't do a boy to be a day or chuma. 3 people bar for ye. Boy, chuma so you was saying. Net and net. Kenya Pama Saswa, then send me a day. A riding show. Amen. Oh, Mr. Riding show. Amen. I don't know. Mr. Riding show. Amen. Okay, me out. Finish you. Send yes, yes. Amen. Yamima, ibeti nyame asem. Nokasem. Ye da urade asese ene. Ye nyina de akoma pa ahia mu ofie mu. Yes. Na ibeti nyame asem. Minu se nyame asem a ebe ye nsenkyerene. Ampa. Na ebe ya anwonwatwuma. Na abehu nyame tumi. Amen. Na nani mo nyam so ebeda di ama one kas amen. Amen. Bible mo samba ko aye me de pa ba bia me ko bia me ka edidi mo sem onim kan. Na ne se nipa bi koti a ya ontimi hunu nyame ani mo nyam. Eti amane ka se a eti me mpa bo bebre be nyina achi no onyame onhunu mi ana na ontimi mpa bo na ana. Enye bibia say waja ade bi wo akire. Psalm 119 verse 105. Psalm 119. Verse na mi pese beja di wo akire. Ane na say wo ba mpa ye bobo na akwankyere bi ade ma wono wo ye wie. Na we ni amekan enimu a. Yes. Wo be kese enti awurade onbu mi ana. Enti bebe nyina onte me ni ana. 119 verse 105. According to Psalm 119 verse number 105. Baby ko bi ameka. Wasam eye me na ase kanea. David share no. No Nyankopon tirim posem owade ma no. Na o shede Nyankopon se owade ne ye no. Yes. Na de nyame de ko duru ye no. David say, "Oh! Ewurade, wasam ye me na ase kanea. Wasam no eye me na ase kanea. Ene me kwan so han. Ene me kwan nyina so na han." Amen. David share. Who say onyame asem no e ma nkwa. That's right. Na asem no ahode wo mu. Ewom. Na onyame asem no ano ye nam enti wose Ewurade. Wasem no ye me na ase kanea. Kanea. Ene me kwan so han. The word is a lamp unto my feet and a lamp unto my path. Onyame wasem no aye me na ase kanea. Ni senti me nam sum pa. Asem no nti na ha bi ahyira ma me. Ka say amen. Amen. Mi beze obeja asem wo wachi. No abompaye. Bi bompaye ni bere so nyina achi katsana ni. Jene na so bompaye. Aba nyame asem no ani ni mu no. Empa ba bo ni nyina ya dijan. No kasem. Entimi nya adwuma. Ti David say onyame wasem no de. Ye me na ase kanea. Otusui no. Eye me na ase kanea. Ene me kwan so han. Ene kan bia me na mu han. Ene na hyere ma me enti me nam so mi pa. Me wunu so no asenti. Amen. Amen. Ema nyame asem no mara wo mu. Amen. Na ema ya twuma bi ema wo. Say asem ne ba na ye nsenkyerene a. Nsenkyerene be ya dwuma emre. Okasem. Onipa bi a nyame asem ewo ni mu kese no. Say akwankyere bi ba na eba ya dwuma akwankyere ne mre na enche asem anam asem no ntino na eye adwuma ntentem. Yes. Onipa bi a nyame asem ni mu no. Ne ho akwankyere adwuma eya. Wo ye ntimi mfa.
wo ye ntimi mfasa say asem na ya kwanche ne ebehia ya adwuma no asem ne ni nimu Yes. wo de tare ana wai Ah. wo de tare ana wai ene mesere onyame ba wo ye ne wo yawurade Yesu mu Yes. manyame asem na mra wo mu Amen. na ma kwanche ne enye mmere Amen. na adifo na adwuma ne enye hare Amen. na adwuma ne ya na turo bia na ayade oturo bi adifo bitimi bompa ya ewo bi hu bisade bia na enye ye no na ade kura obi so ho adwuma ye eye mere wo di boss wa na kwanda mu nyame asem no ma eye adwuma obi so nyame asem no ni mu enti wo ya na ya ene ne mfa David say, "Thy word is a lamp unto my feet, Yes. and a lamp unto my path." Onyame asam ye menase kanea. And me kwan so han. Hallelujah. Amen. And I menu sua de kakra bi nsem ye mienu. Hwa me. Luka asepa. Eti ba ko chemo ya duenu sia. Luke 1 verse number 26. Luke chapter 1, Verse number 26. verse number 26. Luke asempati ba ko nchichemo duenu nsia no. Bible nkasa. Atifintwe ne say Yesu awo ho nkom hye. Bible say, "Ye wurade Yesu na wo mu nkom hye." And asema me de ba na jema ho kasa. Amen. Amen. Eti na pese asem ne ba wo mu wie. Na nyame chiro no, na asem ne ye wo ni padua ma akwankere ne ba eye ntente. Asem ne ba na jema ho na ye wa kasa. Amen. Amen. Bible nkasa. Luke chapter 1 verse 26. Yanko. Na bosomi atoso ensia ni mu no. Bible say, "Bosumi bi atoso nsia bi mu." Onyankopon asoma obofo Gabriel. Ana otwedi apon suma bofo Gabriel. Eko Galilea kuro bi a ofre ne Lazarus mu. Okwanko ba bia ene wo ba ha. Eh. E ba jamu se ha ye hina. Bethel. New village. New village. Wood Village. Wood village. Yes. Okay. Wood village branch. Yes sir. That's right. Enti bofo na oba ye no. Wanko ba bia oba Wood village kasa amen. Amen. So onya dan. Ababa bi a wode na ama obema bi a ofre ne Joseph. Na bofo ne ba no. No oba ababa wa bia ye de na ma ware a na ne kunu ni Joseph. Awo firi David abusua mu awade Na nchen. David abusuam aware nchen. Na ababa ne din di Maria. Ene fa odi hye wokasa amen. Amen. Odi Mary dia na no ano no. Eh. Odi Grace akasa Grace. Edi bia odi bia na fa hye wokasa amen. Dia Gabriel kwa ne nchen ne dia. Na odi Maria. Na odi Mary. Mary. Ana na Gabriel e kwa ne nchen. Bible say. Verse 28. Yanko. Na obofo ne ba ne nchen be ka say. Eti bafo ne ba Mary nchen e woni fie no. Dia me no kan ye da ye mo. Enya sunsun mo. Dabi. Aya ni so. Enokwasem. A wo hu se enipa ne ni. Physically. Yes. Minka preach asem. Gabriel oba Mary nchen e woni fie no. Ana o ye den. Na obeka kire ne say. Oba no ka kire Mary say. Maria. Mary. Ma wani nye. Enam wani nye kas amen. Amen. Okay bia wo ham wani nye amen. Amen. Say die bia wani nye amen. Amen. Osi oba mo wani nye. Wa wadom wo. Ena wanya kwanya ba ofie yi mu. Minim ebia na wo mahada. Ebia wo ta ba ha. Ade otie biara no. Enam wani nye amen. Amen. Daju bia da wo so. Amane da wo so. Osto bia wutu. Dia oba ho pa ya ba enwie pa ye no. And the sakas amen. Amen. Wait till I'm saying, Yes. G and Crana Medi Banama home. Yes. Jima who said when I make up once. Amen. Obey. But when you what wadom wo. What Bible say radiatum because amen. Amen. Oh, why atum wo amen. Amen. And I say when you adomo. Why atum wo? Oba mo anenye. Mary to the fio. And I gave Rabbi. Oba mo anenye. Why atum wo? Bible say. Na awurade ka wo ho. And awurade ka ho. Amen. Amen. O mema awurade ka mo ho. Amen. And yes, me wo man nchenti no. Mo so jema wo say wakas amen. Amen. And am woni wo awurade adom ho. Bible say awurade ka ho. Enya wo kwa na anam. Yesu ti askas amen. Amen. Ka ho. Yes. Awurade ka ho. Eti na me say oba mo wonenye. Bible say Na kuma tu asam no ho. afi Mary ti wodi no on tip. What did fi an wo dwene wono yesi na si wase ya ware no. Nanso say be ma be fara ko ne nchen no. Am I?
Our diffia and that dinner or dinner. Yet also, Miss Enna can was a amen. Amen. Many tifia on the Joseph with dinner to no swipe be able to be a water fee. Now, Oba Maka, what is a bianchino? Obama one in I don't know. A radical. A radical committee fee. A radical one and committee fee. Eh? Yeah, what did you in the Batman farming? A radical committee fee. Where I need you. That be that. And a radical man says, amen. Amen. No matter, Buffon and him. And we are a man or name. Nana kuma tu asema no ho. Gabriel Ankan. None na Junifa. The Bible say, Nakuma tree. E wa asema no. And seven a ban in chain. Bible says. Na odwene ho se. Now, what you want to do, say, Entia be ni. now wait and a pair with Chabin. Hello. Hi. Mercy, now and Chabin. And dear son, what would I can? Dear Damus of Christ, Baba, why are you more? A radical. Then Chabin. Bible says, Na obofo ne se ne se. and Gabriel catch a man say, Ensuro. and the men Surukas, amen. Amen. Minimum man, you be a name. What you for the tears, amen. Amen. Men Suru. Says, Gabriel had the other man anymore. Now, on Tina was men Suru. Ensuro. I hope you are no when you're beheaded. Yes, it's yes, men Suru. Mensuro. Oba men Suru. Babu Casa. Ensuro Maria. Maria. Na wonya Nyankopon anum adom. And when you're ready anymore, amen. Amen. Said you would see Piarano. When you're ready anymore, amen. Amen. One fat could be any Kosuyabi. Uncle Quantana be so. I'm fat the Yabi. Any course any Massabi. I'm Franco Jacob, Janshi, be so. One Chakobi, Uncle Bensubi, Uncle Chakokoi. No doubt back on Trubia. Bible says, Lucas, amen. Amen. Oh, Mensuru, amen. Amen. And so, wonya Nyankopon ho adom. And I don't be a peer the amount. Bible and Casamaya. Na hwe. Now, share. Wo benyi nsen. Hey. Not marry, I hear word in the TV. Give the Vienna, say, who benyi say? Where did you say? Eh? Yeah, me what the TV are, me ko be man chen, ye yin say. There be that. They say, I how be a down son, already by amen. Amen. Who benyi say? No, Henry, Casa. Wo benyi nsen. Who benyi say? Na wo wo babani. Now, Babarima. Na watu ne din Yesu. Now, Banny friend Jesus Christ. Go. Obeye kese. Now, Banny Bayakas, Na wafrɛ no de ɔwɔ sorosoro no ba. never friend the all suru neighbor. Na Awurade Nyankopɔn de n'agya David ahengua ɛbɛma no. Obanani Munyamunchini or the Naja David and Munyam Maubano. Na obedi David fie so ɛhene Now, daapem. Oba Betty this fear so damn him. Obey your hand, Debia. Na n'ahenni tu ntwa da. Now he needed to end Chada. And I Gabriel, as sons, where the good Mary and him. And I married Tion or Shannon. The Nana done. And this will be a wire fro. Will be a frona. I don't know to follow. Nokasem. A book to the general mufo. One or two of the Nana Johnny Dakranya Bini. Adwi ni so. Share. Until the Nana married, Gabriel catcher married Ninjan, where you didn't know him. Nokasem. And what he is. Babu Casa. Na ɔse ɔbɔfoɔ no sɛ. Let it be Gabriel Cassavian. And a man in Yaku could roti. Before Gabriel say, We bɛyɛ den aba mu. Oda. Cratch. The old bed. Ɛfiri sɛ. If you say, Menim ɔbɛma yeah, come biara. and say me. You want me? I'm a tiff. That family cookie. Maybe maybe I never can see it. And I rather be a century. Amen. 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 About your Toyota Venza. Toyota Venza. GW 1811-11. But your coca no homa is here. And that's it. Medasi. Eti and someone now cost because say and ne hwe ebi obi to bi bro. Nokasem. Ana de American kura na go papa me de twa so na me de maintenance tenase na de me yin komhye. Sanse de dam so nye bi na de wo kan ha.
Mr. Outie, the Mekani. Manyami Miramu, Yami Bamu, Beye. Manyami Miramu, Yami Bamu, Beye. Ababra beye. Yeah. Ababra beye. Yes. That's right. Now, Bamudia, a Ye. and Margidia town. And then person when I'm to me. Need a ready to me, ye. Mary, and the Gabriel, and Asia. Bible Casam in the Brilliant. Luke chapter 1, verse 34. Now, what's the other phone said? And a man, ye did the Gabriel come. Or we no see, We be a den abba. The old Candia, Miura. A bed in our Bamu. If you say minimum bema be a bed in our Bamu. And the Yoshi Bayan Sanchez, amen. Amen. When you walk out to be a crying now. That's right. On your make a man in Bram, Casamama, Asama enye Asama enye Amali melamu Sasye Asama enye Asama enye Rabie Amani melamu Asama enye Uradikaso Titinamie Amani melamu Asama enye Asama enye Euradie Kamani mlamu Asama enye Euradie Amani mlamu Asama enye Titinamika Amani mlamu Asama enye Radikayo
Onyami kama Kamani bravo. Ewurade kasa Asama eyeye. Sejani na wadi kwa na Ewurade uye Kamani bravo. Asama eyeye. Amen. Amen. The adwa komos. Yes. And the man in the world. Amen. Yeah, Ewurade kasa homa enwie peye. Omwani mu wiase da. Ukedi apoma yie ni ado ebi medi wachi. Amen. And Ewurade kasa ho. Amen. Sa ebeyi. Amen. Amen. Bible kasa. Luke chapter 1 verse 34. Na ɔsɛ ɔbɔfoɔ ne sɛ, Yanko. "Webɛyɛ dɛn na aba? Bema. Dia okay de bere na ba. Efisɛ mene ɔbɛma Ni biara." bema bia. Na ɔbɔfoɔ ne bu ase ne sɛ, Betima tena fie. Bema ma me nkyɛn. Me so am nkɔ ne nkyɛn. Na me anyima wo ba me ba be wɔ ne efiri he. Bible kasa. na ɔbɔfoɔ ne bu ase ne sɛ, Gabriel ka kyerɛ Mary sɛ, "Honhom Kronkron bɛba wo so." "Ɛna Ewurade ho de mra wo so." Amen. O na ho konkro mra wo so ai. Amen. Ho konkro me adwuma wai. Amen. Be brɛ bo nsɛm tumi bi ase. Amen. Ho konkro bɛba wo so. Yanko. Na deɛ ɔwɔ ɔsorosoro no ahoɔden abɛkata wo so. Na ne wo so na ho de abɛkata wo so. Yanko. Enti na ade kronkron a wobɛwo no no, Enti na ahaw ni nyina bɛnyɛ na wie ne ka. Amen. ɔbɛfrɛ no Nyankopɔn ba. Enti na wobɛnyi saa wo. Ye wanwa. Sanchani nyami Ye wanwa. Sanchani nyami Ye wanwa. Achini wani wadia nyami Ye wanwa. Ye wanwa. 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 Sanchani ura nyami Ye wanwa. Sanchani ura nyami Ye wanwa. Odera moja so kona nunu Wanwa. Sanchani ura nyami Wanwa. Oh, Bradia bro. Yeah. Senteni Branyamie. Yeah. Onwa. Bradia. Yeah, Onwa. Yeah, Onwa. Onwa. Yeah, Onwa. Onwa. Amen. Amen. And then ujidi ade bae enye sama. Amen. Amen. Oh, ujidi ade bae enye sama. Amen. Amen. Ade ne de ono ham na ham. Na ono de ono ko no nko. Amen. Ontwe pia nsi wata ko kwan. Amen. Kedi afon ka kira okra se na gen kwan ne ho. Amen. Ono ade ho to no so nti no oni mu wiase da. Amen. Ne ono ara. Yes. Jacob nyame
Yes. Now, home on a cup before a week pay. You pay. Now, baby, on a number of day. And I'm concluding to me. Bibi woni peduane ho a enne amwa o man pabon enye peya sisa tina bi kan tu ku say David say onyame asem eme na ase kane. Yes. Nti manyame asem na mu ne. Amen. Nama empabo no nyemere ma difo. Amen. Aye simple. Simple. But obi ho no ma oye ne den a ye ye. Misiro. Esuni ban bi e wo ho a ema wo pabo no wie peye no ene sesa. Necessary. Bible says yakuma mo yemfa. Ye de nam ye kopie nyame anim. Yes. Wotu anyina wakuma so obufo. Wotu anyina wakuma abufo. Wotu anyina de waye wakuma abufo. Bible says yakuma mo yemfo de a nam ye kopie nyame nchen. Wakuma so obufo. Baby a woni nam ne nya. Misramo. Emma Modos power.
Dinner na me person me come on your baby who has some children. Why can't you mean? Look at some. Then I gave a call Mary and chain. Shana what's in the common yen. What in if you are at one? Oh, why am I ready for you when you're meeting? What I crown soon I hear. When you go on mountain, I saw it just like I read about one chain. Nobody sent you near. A better would you feel, amen. Amen. Then you are who bear over the fee. You are win. Before the boat, yeah, or saying, I know. Oh, baby, man, no one is shadow. No few. I want to know before calling and chain with fear. Then you are young. Journey, what journey, oh, yummy, what journey, Amen. And the beginner of rice, the dinner of Bompire, the amount. Amen. Say, rather, if I want to why? Amen. What can I cast a Calvary? No, Jesus. upon your Adoyaman. Why? Amen. When you be in a rather fancy. Amen. Chance, no one even know you are here. No, I'm not on Slab. Amen. No man sent you in here. Namibia, you are Namibia, no crying. Yeah. Make me quite a young upon we. Oh. I'm ready to do it. Yeah. Ready to do it. Sorry. Ready to do it. Ye mess we don't go away.
Radio Dumuntie, sorry, Radio Dumuntie, sorry. Amen. Amen. Odifo Mika say, media rather than mention the Quine. Now me came in country in Yankopon. Oh. Now me say me Yankopon a bit TM. Me thankful. Emma one in Yemen. Na mashia sia. Na se mashia sia. Masore. Se beti sumu a. Se me osubi mu pa. Awurade ne me han. Kenya. Amen. Amen. Na me dia ya wa na me rano. Nseno kwai. Me kai me kwaje Nyankopon. Onyankopon wo. Awurade adunti. Obeti mi o. Awurade beti mi o. Obetiemio Media Medias Radio Dumuntie Asoyo Yesu Dumuntie Asoyo Radio Dumuntie Radio Dumuntie Nyame asem ya Kristo besiesie o amoaye pe amoaye kese ne santi no Kristo ya domo a memenda nwumre bia ebra abo enme no so ekobo no wotwe ne fa no ebe Nyankopon asem befa Eze TV ene Eze Radio ede ama ahwefo ene atiefo sana kwasiada anopa bia beba Eze TV ene Eze Radio edo Nyame asem no abremo ebe hyase anopa no so ne apon no wotwe ne fa ebra ba nwumre bia nso ebe Nyankopon tiazefo asempa no befa Eze TV ene Eze Radio ede abre ahwefo ne atiefo na bia boyme no wotwe a ebeba ne apon no nkro ne fa yesre ahwefo ne atiefo ada bia mo hwe Eze TV na Eze Radio se obi amomoden na asempa mede be no ontie bi na se wutie a Kristo besiesie amoye hira Nyame hira mu nyina Dabio adofo no mo hwe Eze TV mo mo Bonsamba Brate we
Yeah, we are sending me. Everybody, now we Amen. Amen. And me put in say, Edibia down soon. Yes. And the rather son, Amen. Amen. No me con you be or doubt. Jesus. Me yes and son, Amen. Amen. Abra gave the share, Madam come here. And still on course. If say ye the emerald was why. Amen. Oh, what must the phone in our why? Amen. When you met you, I know a job. No, I join was a fool. To a real married, was there married? Who should any Elizabeth so me can as much at all? When you say, when you say, I was mean, I want to be a bit. I want to do a bit. Not the offering of Bonino. Make a friendly bonino. Really, the bosom of Tosun. Say, I deal with the answer sent through a bravo. No, me con you didn't be around and then through to I. Amen. Was it the naked friendly bonino? Really, the bosom of Tosun. Somebody out to swallow and your mouth. Hey, a deep way the mouth and your mouth. And your chuma. And your chuma. Why? Yes. Was it the naked friendly bonino? When in a bush is here. Be no riding to me. Wow, I want to say no. Who didn't say the bush road? No, but that one, yes. Not if we are sending ever to home. Amen. Then you may have to want a castle. Amen. Now, my Yamusuro about moo. Amen. Yea. Yana be Musuro Yame. And I'm about to come. We all did for the bumper. Was I did for the upper tadi from or ban what they see from a fear me. Well, coffee, I know already I say, baby. Yeah. Or man, Papa, one share. Or do it fear, or would it could jump and or do the vampire. Me Pamucho. Yanyamanity, I say. Yes. Now, Mary, to fear about 4 corn and 10. Negative over Shada Mabasha. I didn't be now, Obafio, what to say? Obachum about to stay. When I'm about to say, Miss Roshan, so. Missy, and now says you're about ready for you. I don't know I'm on chain. Now, maybe I know about the chain with you. And of course, Maybe I will try it. Yes. About to say, yes, more was keen in it rather baby. And I'm wishing if you, Nika, hope much in if you. And I'm about a potential bit of a now, if you're not that baby, and I want you to know who you are about. Shannon should say, when you remember, Srow. yes. Mary, who are about for the ban and chain. Or Shannon come here, say, Mary, when you buy Elizabeth and son, Elizabeth and son. When you say, the enemy Freddy Bonnie on a bush, Bible Cassandra. If you say, Yankopon from dear, and about Yankopon from dear. Be anyone 8 million. Yes, amen. Amen. Now say you dinner, amen. Amen. Remember, say Yamaka Sacre. That's right. No sooner, why? Sir. The be already to me. Well, how to say no? You must. Eh? Memon in Tampa, Pabo, Penyamusum. Sorry, I'm not, or Yare. Let the Juma say, and then the Visa Hawaii. When would it come, Pabo? Do Cosiana Pabasha and a Pamini baby, I'm here. Barbe says 30 no. Remember, we are 20, 40. No more jogging, t shirt, white, Biasha can boo. One by a jog, Conosus, a bear 8 to 8:30. Now, if you almost a Moginako group, baby, I am with you. Omudi Moginako fee. Ah. Slow. Yamina Slow. No, Baba told said, Man, in fear, then you saw them. Dear Blasphemy. Mayami was some brownie. Amen. And Chena, yes, Yaba. No, Abba. Eh? No, be so different batch in the Bia, so I can see where said Yaba.
na yɛne abɛn nyinaa yɛ adanseɛ de ma yɛn sɛ yɛhu no deɛ yɛhu no deɛ yɛte yɛhu sɛ bɛrɛ no abɛn Wood Village yes sir Okasem GDA Wood Village na wokura na wɔwɔ santase no wei ba wadwene mu da na wonim Abi sɛ wofɛ nyini wokra bi hyɛ mu da wowɔ kotee a woyɛ kotee takefoɔ de ama wɔ mu na m sɛ aha baabi a ha gyini bi ba ha Abi da ɛyɛ nsɛnkyerɛ ne de ma wo Why? yes wɛkyɛ sɛ wie na bɛn gyina yie nti mɛmfa ha nyɛ sɛ ɔbɛgye akɔnkyerɛ na wakɔ na ɔyɛ deɛ wopɛ ɛberɛ bi ato wahwe ɛberɛ bi wonya asɛm bi anka awurade medeɛ manhunu ɛna medeɛ mante gyidi ne wɔ kurofuro mu ne santase mo a mo ha moda mo sɛ mo nte wɔde ato a mo sɛ mo nyɛ wobɛtuma yiwa Bible nkasa na mentena se Luke chapter 1 verse number 37 Every say Yakopon from there onyame from there ha Ibi ani hɔ a entimi nya hɔ Ibi ani hɔ a entimi nya awurade bɛyɛ na gyidi wɔ awurade asu mu aha bi nya bɛnya de wie amen onyame a wɔde ho to so bɛti ama yes ne from there aware sɛ bɛyɛ wie Ojazu nyame afei na duru mi so Shabia sisafwe afei na duru mi so Yes Le waswasie Tieme paibo Tieme paibo Afena drumiswo Le waswasie Tieme paibo Tieme paibo Ojazu nyame afei na duru mi so Afena drumiswo Awomabro Yesu afei na Afena drumiswo Brewaswasie Tieme paibo Amani nyina muwe Tieme paibo amen Amen ɛnɛ na aduru so Amen oh na awurade bɛtie wo mpa amen Amen asɛm no bɛyɛ Ekɔ na wiye no Ene Maria say ti Gabriel ne Maria kasa ne nyinaa no asi ne sɛ wo ba wo owie ɔde ne nua ba de to aso wo nua ba no so wanyi ta busumi nsia de ne kefe ne bonni no na busumi nsia na wo mu ejo ka ne nyinaa wie ɛma Mary ka kyerɛ Gabriel sɛ oh mi wura Awurade afuna ene me me nyame afuna kasa me nyame afuna Biye nyame afuna ana me asɛm no tie o wa anya ma ho ne wa asɛm oh me nyame afuna mama kasa me nyame akwa o Biye Awurade akwa o ehira bi ba me kasa agima kasa me nyame akwa Biye nyame akwa Mary say owura Awurade afuna ene me owura me de me nyame afuna bi o me nyame afuna bi Enyama me said ya wasam sie. Ya waka nyina no enyama me. Said ya wasam sie. Asa enyama me. Enyama me. Oh enyama me. Pasa subu se enyama me. Enyama me. Hwe. Me ka ujina ho. Kazo subie ire kazo. Kazo. Subie ire kazo. Kazo. Subie ire kazo. Kazo. Asubie ire. Kazo. Kazo. Asubie ire. Kazo. Asubie ire. Kazo. Asubie ire. Kazo. Kazo. Ewurade. Kazo. Asubie ire. Kazo. Asubie ire. Kazo. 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 Asubie ire. Kazo. Asubie ire.
With the someone who can read. A bit of yes, you have for the Namona. They be a some of and I used to be asked you for the say. Fred, as you have for this year. What's it? Namokra. When in a man would date me who was summer. Yana, the papa say, may you why? The papa say, may you cry me why? Why? Anna, because I say, a chef on here, obviously, I would have a bit of your deep for Leah. A bit of your deep for Jeremiah. A bit of your deep for Bako. It's a deep for them back. Now, why didn't you show? You'll be a cabiana yes with you. A bit was it, Munama, Yan uncle forcing me a wire. Almost already, Yan a bit of a bit of Jeremiah. A bit of your deep for Bako. Yes, it's a pate. Now, more do you know, Manamon? Most of us me a wine. Said your mock and I must have been a now, said the minimum anti most of me a wire. Now, baby, I did. But took you on Cassa. Philip was on Cassa. Andrews, I did. Thomas, only was a baby cry. Jacob was on to me Cassa. John, now, yes, you don't know, so on, so I did. And a Peter catcher, what is already. Whoa, winning a couple of for. Yes. Winning a couple of for in the pan. Oh, one more some. One more some. On the mere social ma, when you couldn't more. Social ma, when you couldn't more. Yes. I'm an India body of social yesterday. You couldn't. Amen. Amen. And I saw her now. And I saw her now. Social man could be a ma. Make you interpret any delicacy. Yes, you saw one share. What's me? Was we away? Was we away? Peter said, I would add it. When you go to as a phone about Nepano. Yes, Peter said, Peter, you're Canadian. I don't know what you're each other. But you make your ocean and Cassan and Yachero. Amen. Now, Mason still say, when you over time. Yes. Peter, one over time. Yes. Now, soon I'll be myself. Now, some other move also. Yes. What a child message. Yes. What's Tanya Message? Asane. Amen. Amen. Social man could be a ma. Tintim na betim. Amadi ebani mu abamu. E mo sema wo yie no de ato so. Wonya me ti ase. Obekasa kasa amen. Amen. Masa, can I okay na mentina ase? Luke chapter 1. Asem na wie no. Verse number 38. Yanko. And Maria say. Ena Maria ka kire Gabriel say. Say. Wo wura me hwe. Awurade afuna ne me. Me de me nyame afuna bi o. Me nyame afuna. Kasa me nyame afuna o. Nyame afuna o. Ena me nimu de ode bae. Yes. But me bien pa bono ya de amao. Me nyame afuna. Yes. Yes na me de kan. Sape. Ena o kan say. O se now so. Enyema me se de wasam se. Na de wa kan nyina no. Enyema me. Se de wasam se. O kasa enyema me o. Enyema me. Enya ho ma. Amen. Mary, Gabriel sam ni di. Yes. Was a miura bo me de mitimi baby. Na me nyame afuna bi o. Na de ade ba me chana pa die. Enyema me. Enya ho ma me. Se de wasam. Enyema me se de wasam ade ba na ti. Na obofo no gya ne ho koe. Amen. Amen.
Amen. Amen. Before now, okay, the appointment called Mary Chain. Jesus. And no man ever is rabbi. Amen. No man ever chain. Amen. No man is century. Amen. O my chuma. Amen. O my quanche. Amen. O my ye. Amen. O my atom. Amen. O my quania sunji. Amen. O my in wedding chile. Amen. Oh, ye na ye sumpo. Amen. Oh, ye fee. Amen. No man adoye. Amen. What the man who should have mu. Amen. O my ye ni adoye medi ye chin. Amen. Ono ye Mary adoye ebisu ni niaba Elizabeth sono. Amen. And o ma say yankom. Amen. O ma ye seche ni wabrabo mu. Amen. Onya ho kire free yeso. Amen. O me sa no dwuma nye yi. Amen. Na adwuma ne ye ya o me fa mo onya me adwuma. Yes aforobo. Amen. Amen. O me say yes aforobo wa. Amen. Yes aforobo. Amen. Amen. Aforobo ye nshira. Sir. E de yedie ba. Yes. E de adomba. Yes. Enti hye ne nso. Nema aforobo so eni wanim. E ma mo de megimudi. Ma buru mo no. Wo kan wo mo ya adoye nyina na ye ma. Ampa. Me ma ni tiri mo de kakra. Hello. Hi. Meboa. And one waka. Ma mo kan na kore. Me ma ni bisu ye kakra. But ono on fama. Iso ba na de ba. Na wa support. Oba kurani na o show odifo Elisha no. Samo ka no. No kasem. Nya oba na de ba ye. Anwa. Semi wura. Odifo ya otwemo de bi ayi. Oba oni baby da. Me ye mepa baby no wonda. Ni kunu se waka amate. Yes ah. No kasem. Be ma de ba ye. But oba ne ba ye se be ma no te ase. E na obo ano. Nti e ma ne de e ya de amunimu dada. Aforobody ye die ba. Aforobody atomba. Amen. Bema say o yire ni bibi ba na ya so mu omomo vision bia na ko akiri hwe nyame wa adom odi adom obi a o anyway wo hono obi a ba bia ne de hwe nti adom bi fi ba bi ba ye tie na boa na urade nhira wo ba bo se de nipa wo nyina wo de ma de sesa ne kra nti ya ba wo nsam ye be hu we eye fe misira wo bia wo nsam adwuma ne hu nsa ne yenwi a di aka na dɔɔso aka mai hanom nyina taase yenya ntoi mema ne nyina to taase so so bi kura ma ne kwa na bɔ kakase ye ma urade nhira mo Amen. aka mo hanom ye bɛyɛ Yes. ba wo nsam Amen. bo nyame adwuma Amen. ye woni ba bi ya wonya nyame anim atom no kɔso yɛ sa na urade be hyira Amen. ene Gabriel ba mo ba o hia no ye no so wan hyira Joseph a woni ne ko ware no ono sa hye ni nua ba Elizabeth so Emano. ye die ne mo dia Yes. urade ma ye mo adoye ne Amen. ho bani bi ani mu die se Yesu mera na se Amen. o twadi apoma ne sam dum ne hyira mera mo so Amen. o ma ne hu suro mera mu mu Amen. o ma ye ni adoye medi mo chi Amen. hon konkro ya urade Yesu die gyae no ene o mera mo nkyɛn ne Amen. oni masem nyina ma mo tumi bi so afɔre yahoa no ne badi ese Yesu katamfo nim Amen. ene wura Yesu pa ɔkye ne fa ho de ma wo kra Amen. ade so biara Satan de ato so na ade Jesus. sie wo no mana do menya kɛse wo so Amen. awo mo ni munyam Amen. yedie mo ni munyam Amen. adwuma mo ni munyam Amen. aware mo ni munyam Amen. akontwe mo ni munyam adum bi atwe de aposiesie ne me mpa bo ne me kasa na wie ye no onfa madum obi biara oba dan mu Amen. okra bi nya ne nsam hye
na ɔrenya awurade nsɛm hyira ɔsoro ne asase wɛfo na awurade yesu na ɔde ma ɔkɔ na mede abrɛ wo mayi na masampa mɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ɛmɛyɛ anwonwodwuma ɔtefo bi ɔtu ɔkɔ anim asɛm no tena ne hyia mu bɛyɛ na adɔyɛ abusadeɛ bi ɔka bi de ba ha na dan no bɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ewie wo mɛyɛ ne si wɔ yɛ a yɛahyɛ odiɛ no munyam yɛnkɔ de anka yɛn sɛ mogya na kasa Calvary no ɔfama yɛ adɔyɛ kɛseɛ ɔma ne nyina wie pa yɛ man na ɛnsie yɛ yɛwurade yesu din mu adom no nti amen Amen. God bless you. So upon some can say, Pa. Yes, and you, yes, and you, Yes, Seigneur. Yes, yes, Seigneur. Yes, Seigneur. Dimijawa. Nyamiwumwe. Seigneur. Awumwe. Yes, Seigneur. Everyday. Yes, Seigneur. Yeah, Seigneur. Dimijawa. Nyamiwumwe. Seigneur. Onyame miente ase da. Amen. Da iho Nyankopon ase. Se onam ye pani so na wotu ye fo na wakyerɛkyerɛ. Onyankopon nkrɔfo bi ankokuru mu kwa. Omukɔ baabi botaye bi ntia. Eti me ene manenye adanse sɛ bra region no esof pani eba ha ena me sakrae eba su ebe yidi nika ameke se pa disima kakra yi a edi animu yi se obi agiedi na opese e bonesu a ene de asofo ha enye fere asem Jesus will be very say, Obeshaman Winyamu, the Pamua, it did the actually no so, the Hube Mendiwu, Mejan and above for Croncronenim. They will help you or Utia in somewhere or the by a year. Now it can say in general radiasem so poor. In the Isaiah say, why? And I take Yasenka the tea. And Yabako Subo. Desire, open share and let. Ye boss na ube jidinia baby out here no a ubetimi asori agina wo na so baby out here no a pon sam kase pa de nya botre ma me na menya aduma no nya botre ma me na menya aduma no nya botre sorry gina na so any part of fedi into the nya botre baby out here no a sorry gina wo na so ene ye konsuo mo urane se ensuo nie wana ugina we de ne sima super kwai ipacho te watimi agina na so a bra wani mu ha bra we gina so mame Tina so mami, mama wa kwenye tina so. Father, mpacha obra. So wa kama. Kwa senka nu jine chira ebeboa. Kinkwasi asemo na abeti asotro. Sabrei, why na ajie die? Why na ajie die? Brenu anio. Pranuanie say ya na no amoye yo kasa pano je ensuyire ba on say adwene yo sorry gina una so
Also, I come here, pen. Hey, Ponsam Cassia Power. Ponsam Cassia Power. Upon it, Popina, Minion, Majumano. Zabra, you want to idea. So the brand on Concono, Tenacity of Fia Before. She said, "There's some penny church. Oh, I patch a winnie as a penny etchy. Sabri, a corpse of penny and chain. A boy empire toss me, remember in a jana mumpajamu, who bless him a man coffin, near my empire toss me. I can't walk, Amen. When I'm 2 minutes, I die so. And what 1 million annals and Yamaran and Timania were here. The Adibada Radias in the Begin to Syria by Empire no Israel John. The Tosu at you, if I'm on pie. And some croon, our cratafa, Henai Edioson. Israel John, number at you know, some 20. Or Sere and Wama or Hene. But the margin for David John. A ready to you here. Amen. Jacob Yanko Pondi and Mouse. Amen. On free Krum Home Bow. Amen. Now on free Zion and a shouting. Amen. On Kai would be any for the Yana. Amen. Now was here for the and sonny. Amen. On Mount dear Wakuma Pe. Amen. Now on with Trimasim in Embrum. Amen. Ye and what a sunny and Quajimu. Amen. Now ye Yanko Pondi him ye Franca. Amen. I rather my dear was sitting in Embrum. Amen. A fame who said rather body was run on. Amen. What Jenna so Nessro Cron Ho. Amen. What in different what they near Jenno. Amen. A benimu confront ya senam. Ne benimu comfort ponko. Na yen dear, ye comfort ready and Yanko Pontin. Amen. One day, Obubu do so she say. Na yen dear, ya solely Jenna or Cheribine. Amen. Every day, the Ohenem Qua. Amen. Obeti yen, die ye friend yermo. Amen. Amen. Oh, dear,
Maye. Oh dear dear ni bi. Oh yes yeah. Yeah yeah yeah. Jesus. One minute in Popo. I was a for Urade. See a German, a year for the Bobby and me body or a quite joke of position. I see. Yadu Aqua Peter. Wakwa do Sunipa in Foyina. As a former, a crowd would have a year, say, at that day, at that Tiadan, Fianfo Sonia Mumu Chai. Amen. No brass, Nabaimu. Nabayam, my Juma. What can't be out in the soon I will walk by and Fabone check. That's sunny no. Sans said Wakwa Botaya what this is down the same. So I can't be to soon I will walk back a daimua. I will have the tea in it. I will have the tea and go to Sira. I will have the tea and Sufra. One corner won't know you are Juma. And she don't agree. But found whom you are Juma. But found whom Cocrimian such a name. By young my dear. My own sunny. Yahum, Yadakini a quadanum. So be a bear walk now. Would you munti? Pagumanda. Amen. Would you munti? You friends to that. Amen. Yes, now I say, I cry out the ano. Show ma Nasafinya Krabahe. Nasafinya and Moniam. I say, I will tell you. Maria singing and think I say, we are one young pass for be a pea. Ma and so my way a man in Numita. The Pia Manipamua. No boy, a way young body. Sansa Akara. Not the old Bobabano when you're about one check. And our pa, what the fuck free Bemuha. They are showed you and Munyam. What quite your couple so cano. One in the Macano, a Radicano, a Manabranaqua, Trendy and Gongmanum, General in the Ma, Sadway and another one. Now I quite so. And who say, Nebranyaqua. Yes, Ravan said, I cried yes, Yamunso. Yes, my free. Kaye, not to me. No me a papa Tinasu, Himemo. Young was a pa, young sons what ye, when you are this idea, and the other buyer, the sorry way and boss, a mamma yanning a car. Double years to me, my amodia better be the about chair. I will double years to you. Amen. Amen. Namsumaria Yanisa, what the Babian Quachia, a da, Yasubabu, a woof, and Yatias. Wait it. A case of fire, dear Siamu, Pamuchamo, Tabiameka, your new Topadia was Sassiwas, your Topadia was so, Biafanya Misoma Bra, Chama Paye, when I'm about one year the party, what force was it, what you were Jabba Shinipa, what Yano Sakraya.